TV. So we are still live from Kumasi Baba Yara Sports Stadium. Said you know that the Lumba a year and a day and cause said the Nabusia penny and she say and so it's yet in Abusia. You can't buy every Jew. You can't buy a Jew. Say a brand a year no a barber chassis, Kaka, Kaka Cosmo, the Munchimu, and a moo amania somo. I think that young couple trading Paya Dumois and Chakra. I go trade empire the one and chakra you know eba abeshase and so on nti obvious abia the twagu afidie ne say enipa kakra ya wonyina producer oba beka busuafo ho na wodi wani munya no sunsun beta ye achi na wo mo ebe na ye na mu de enya enhyase ewom se nipa mpanyifo kakra aba bedu a obina enso atenase ewo ho nti yes oh hwe me aba ediba by Grace TV. So okay, yes, that Lumba look alike na kasa if there was about him yeah this kakra etu okay yenchi ewo on say yen ekoso ha enya nhyase na yentu pasa ewo around the stadium dem man samu okay see na be me kasa kakra wada ma okay mate eti hwe omo ba ni bi e na omo ka bi kakra enfa enchire people who are trooping into the stadium yen hwe kakra omo ka okay yen hwe say offer Kabi kakra che Ghana my wada ma apombo ko le offer it was okay e do ma dia se but no din say wada ma need upon bright what you free from Odu asa Benny oh ye dey kunya na mo ha oh okay that's all we can get kakra okay any free bra Odu ha Odu sabre dia na wo ka e dia fata to ba sabre ya oh die nyankopon be ya no wa ye no wabɔ no modern aboa Ghana ewo afutuo nyom ene nyansa nyom a wobɔ ye se ebere chidi kware yesi be ma be o me ni nyina na am se nioma ketekete bi esisi ya na nke susumpo se bi anke be hu se de ehu se fa ne se eye abusua mu ntawantawa kakra ye de ya ba ye but nyankopon adon se busopen so atimi agina ama yetimi ayi bibia kama ma na asomdwa kwakoba eti metumi aka fa no ho opelu ba oh me pere nyum me yankasa kra me musician nice what type of song I say me started music adwuma na check but me band net dey I say be 2024 say be what nyum be a stop the war yeah go na woko for ness obo pon bright ya ni na me bibia be yaba na afi woko Facebook me da network we bia etimi kra this year music award me kan obi wow music award me kan obi but Lumba nyomba e part of the team oh de me hu no se be ma bia wasede se so bobla na brabon so hu no be bia ba kwakobo no ene ba bia ba kwakowie obi timi kwa so kwakobobra but beto na ho kire yankasa over 90 over kasa ebe to bebe na ahokyira ya den apa that e bia wunya yanka bese abafie mu a wode ma nipa bia owiase bia se eda ye ni nkaso bibia betime si wabrabom ba de besi bia no se wo so ye de wo so ho den etime fi se enwure bia nwuma bi pa wetin atuka cover na na champo me ya ka kwantio Charles Kefosue ya ka kwantio okay matia na obviously ina mo ya be pie na adobere maso you know adobere ma ono na ye nua ba ma adwo abenka ebusu nyina ya o benka ebusu apa nyina ya o afim pim ye nya dienu miensam a wo sam wasi ene se boss ni bi ekobo ababa bi turo be se no mu konsia so eyi ni fi transfer so ya wo Kumasi adu adwo ya ataku bon toko no the busu apa nyina adobere ma abeka ensa wa nana yankwada wadawma bia o ba apombo ko die ye tu ade mo ye okay nana yentie we that the Lumba wa ye nyame dia ensem bebie na akoso wa uni abusa pani ne wa ba ensem bebie ene ensem bebie yen hyase that the Lumba ebra na otiase nto to ye bra boy adanse be na betimi ati ade afan well so won say ene namafo no omusua de omusua free titifo no eti Lumba nyo obo nyina no hwe adodo no asua free nchen ketrema mpro said the penifo kan no biye ni ba ye hu nsem pi ama sabi introducer mia mini abusa pani ba no kan ye krofo kan se bibe fa no na so court nsem de e ba na se wudi bi mu a ubusi
se da tibia se papa no ofu kra ene wodi bi mo okobua ma no ena e wo se di ba nyina hu se efunu e de asante pefunu enti se onya be ware na se ye yo ho ade o ya nya ho ade o be ma ni firi mu a enye oba no dia okay so pani amimi die na se me di hie bi akọ ware na se wo firi mu a na wo se wo na wo ye yire nti wo na ba hihye emra ma me dabi obi wu abochire kura no a abusu pani betwe de dasi fo se bi nya me di hie wo de baba eso de ba utranye ya ogu sa samantoa be fo wako tetele ne ko samantoa ejidu mebe ne se ye mfa mo fa sie mi ade o na menye ade o wuwie no a na modan kwanta ma anya sa ade no wo ba sa ti egu sa ne bo ni di mfra wo betimi akwa amana yi akotoa no na ebusa wo ade konti ade ba de ti ase se no ye no wa mpena amana anye enti ye fa ne samantoa ejidu mebe a ya na enemafo no ayeba no asiesu ampanimfo nante efunu de asante dofuru enti na court gina so se yemfa funu no ema papa no ma me ye na yie ene ye wie na se o japade bi na se akunafo no ana mo mo yensiye no wakoko ho a usopani de waje de hye enu ye ne kire asebukura enti ekwan a court fast bu asem no de ma papa se o sie ne de hye no ne kwa so ano na okoye busu apani de sabi nim se o ye da obusu om se ye ba wa na o chese bia se na mpesa me no ana o chese bia busu afo no de won tene wasmi na mbeka ma ko bankom asa na ma ye na ma fo bisa o hu se pani edware wi a ne su asa sabe impredu asa himfo no kura no ye mudi asem a omuhia ye busa badwafo no weka ti se court sabo na pani ne se we na me se ono ano no sabe mo he se me free me ni anuafo nyina hia ye be kasa ebia beto adwiri ebia ade be ma I'm trying that lumba madam and a credibility so mama a champ that lumba madam no chana there I was dropping secondary school or no and okay na na trust say ente sai be ba na ebia nipa na o mo fa yie no ho no obi se me wa yie bi ya any date da ko hia enti me sira na eni me yie no ekohia nipa me dofo bi da wu pa me so yie no me ka ho enti me sira tu da sheda enti se okaso be hwehwem na se ebia ma ne kwan ya oboto fa chi abon paye abobo dua de mo ebeto nya obi enti bu ho obi wu na se abodua ye se dua bo de ku no a obi a obe na dwen se obe yie ana se obe ye obesie budua no dua ni nya no ye fa de manase ana fo da se eye adwuma enti se basa agye se nipa da wu awie no moko fa chire no moko dane ansa na moti besi na bibili wiase a nke da nke tutumo ibo wiase ya oke meto asi ya epoko asabia meti wansi kakra bae na mama brimpoma oni ye yase ne wo fire poku ni ye yase omo betime to na mo bia manya susu se ebusu pani na afo ne dia no o ya dia ba na wie ente da bibia no ho bia betuma ye na mo bia kwen ekosi fi fe se ono ane de hye ye kasa etira ebusu ani tia eye overall to me ekuta no hwe wonya ba ye ebusu pani a na so start so kwasa spirit ewura wo mu no ye gusa na o de akire soro osoro ye kire nson ne ma wo sa asase ya abaje sa no ansa na nsuo ni braye wonya ogbobodin ansa na wakasa eti to me ewura wo mu no eso so bo de ebusu pani na to me be show kutu panye sa onu se ye wo obrembo na peniti ase ye be wo hini bia no na abusu pani wo ho eti ohini bia sabe predu asa omu na abusu pani ana woni abusu pani ne hini ne edibusa eti abusu pani no ye na ye muo na ka first no so ohini ni kurom kura na abusu pani gina wo atutu kuro ne ye kama kura abusu pani ana so ohima ni mu no abusu pani ana tera ye bibia eti tete no sa nete eti so obi wo fie bi no so oni omu abusu pani a sabe ncheja wo na afi pani so de obi na onya abofrada obi aye abofrada wodi ho na so aba ba pani eti ebe sele penimfo enkwala na ye ba ne se ye fa buo ema de ani de se no what I say me ade ba ko na me blame lumba ene se antoto no nyoma yi antoto no nyoma ene se awade yi se pani de se aguse nwuye
obi enu ha wati sika awale tanfoda enti otumi fi ni nkyɛn mfie bebree na batara ayo mienu ensam nipa mienu ne ware ye no awade bia sɛ wɔ mu nanso sɛ mo antimi ansiesie ne sɛ ba ko firi mu a sɛ eba sɛ yegu sa yesie no ye so sɛ bia mpanifo sɛ ade na ka oba no wɔ hɔ a anaso obi na obi aka yegu sa na egua efuru no fo sa ai adenti if you say okɔ no ɔkɔtoatoa akyɛ sɛmanfo nananom na yesi wu ya temu na sɛ okɔ bonsan de na okɔ so ahene mana tete no bible mu Samuel ɛkɔfrɛ no ma ne bae ɛna yɛ mpanimfo ame aka atɛse yɛwɔ reincarnation nipa bi wu a wɔsan kɔba tete wɔ mu a ɔmo anwu ɔmo ewu bere ara sɛ ɔmo nya kwahyia wuo bi sɛ no ɔbɔkɔba reincarnation wɔ hɔ enti asamado yɛse ɛnyɛ ɔman nanso Yesu Kristo ɛka ma yɛte aso ɔse wagye owuo ne asama so safoa ne safoa no ɛnyɛ pro ɛyɛ safoa yɛ de bie pro eti ekuro ɔse wagye owuo ne asama so ne safoa no nyina kura eti ne asama de wɔ ko sɛ hɔ asena yɛtena se wɔ hɔ asamado obi no akɔ aba na wo ka sɛ wo kɔ aba ade yɛ sɛ samanfo ade a wo yɛ nyɛ ɛso kɔkɔ hɔ asɛm kɔkɔ sɛ samanfo ade a mo yɛ ɛnya yɛsɛ bra asamado sie kɔ sama wate aseɛ enti ebuo na ɛsɛ obodi ba mpanyinfoɔ dodoɔ na kasa bebree nanso sie yɛ a ɛyie yɛ deɛ besra dɔfo no ɛwɔ abotɔyɛ mumra na ɛnka me deɛ na nka mutu sɛ tam a ɔmo ka sɛ nka wumɛ ni nyinaa nyɛ kura no na nka ma no te ase kasa bere nka yere bɛba yɛ nkatɔ wɔyɛ si kaba kyɛnse wɔyɛ si tebu na boso yɛkɔba sɛ afei wo sade kɔ kɔɔtoro wasɛm bɛda koraa no kɔdi fɔ ɛno na ama asɛm yi ayɛ saa wo na nka bi a pɛni no kɔnya abotrɛ ma ɔmo yɛ yere bɔ mu a nka de asomdwe bae me deɛ na meka no ba wanto nneɛma yie nti na ama n'akyi sɛ ne wɔn sɛ bɛsi nti na bi a ɔbɔbɔ nnwom bebrebe saa no a nnwom ɔbɔ nyinaa na ɔde ka na bla bɔ mu nsɛm bi wu akyi bi wu akyi ba bu wura fi ba saa enti ɛno na ama asi no nanso ebu elumbafo ebu anfo ebu elumbafo yanzu ebizu anana sɛmɔ de na oni anu wɛyina wɔsɛ bɔdɛ kɔ no wa nkeka wasɛm wa me anka asɛm na nsana wowu a ebu sa ebu afo yɛsɛ atiasefoɔ ne nsamanfoɔ nya asɛm a ɛwɔ asase so a edi asɛm no wi a ebu nsamanfoɔ no fo sama bi adi fo sama bia na yɛhwɛ bibi wa sɛ ɛnɛ court ka sɛ ɛmaa ne na ɛyɛ ɛyere mekyerɛ maame akɔso asɛwa ne menu aba ɔdɔ broni ɛnɛ dɔ broni wɔ ha ɔyɛ kura but maame akɔso asɛwa ɔni ha ɛyɛ a ɔyɛ kura sɛ wɔn obi ware na ɔyɛ nyame dea na waa meyɛ kura sunsun wɔ nsunsuanso bi ana kyerɛ bibi kakra na wada wɔ mama mmiri mu bibia wɔ nsunsuanso okay bibia wɔ nsunsuanso ɛno nti na meka sɛ ɛwɔ sɛ bina mini ha sɛ yɛ adeɛ ne fu da hɔ a ɛnka yɛbu elumbafo kama yɛkɔsie no yɛbu sa ne bu anfo sɛ ɔne ne yɛpɛne wɔ asɛm koraa na wodi fɔ ɛti wokɔ ne nkɔtoatoa ɛkyerɛ samanfoɔ sɛ bɛyere deɛ sɛ tira mene daeɛ ada ɔkɔnɔ kɔ kyerɛkyerɛ mu kyerɛ samanfoɔ adeɛ kyerɛ mu a bibia bɛtuma si bibia tibisi bɛma bi wɔ koraa owu a ɔne ne yɛ ɔntɛma nkyɛ no ɔbɛfa no ɔbaa bi so owu a asɛm si ne yɛ nsiesie a ɔkɔ a ne ɔbɛfa no enti wohwɛ si suro no a bi wɔ hɔ a ɔba me no wu a afemfie mmienu ɔba no wu a afemfie mmienu enti ɛno nti sɛ asɛm bi da hɔ na yɛsiesie na nipa no wu a ɛwɔ sɛ yɛbɛsie furu no a yɛbɛyɛ tɔka mu no abusuapanimfo adeɛ a nsa no wɔsi ɔsoro yɛkyerɛ nsa na yɛma wo nsa asase ba bɛgye nsa no nsuo ne ambrane bɔbɔ nsuo ɔmantɛmu nyinaa sɛ efuru no a nipa no ɔwu da hɔ no sɛ ɔba na ɔbɛtoatoa biribiara kyerɛ mu nsamanfo a ba wo nyini ebi sɛ ɔpɛni yi a mugu sansa no abrɛfo da hɔ no efu da hɔ no ɔpɛni yi a anka osiesie ne ntɛm etu osiesie ne ntɛm deɛ ɔba no asɛm bɛbɔka bi anya no korɛ efi sɛ yɛn na yɛte asase so ɛna enim de si yɛ nti deɛ ɔbɛka biara no ɛhɔ na oku nyina na ogu sa eti ɛhɔ no wakɔ ndɛm dada wasan no woyɛ a ɛsɛmanfoɔ so bɛgye atum ɔmote paa ɔmoani ɔmote sɛ nyɛ nipa a ɛnka bɔne ni hɔ na nipa ɛna ma ɔkɔmfoɔ ɛsa nipa
se konfo anasa obosu bia na kombeba na nipa ena manesa anya sa ontimi nyanya kwade edi the moment a obefa ensa a obekire soro osoro de ye ba nensa nom no wa pacho osoro ye kire wo so ne ma wonsa afi na oba sa so buwia ensuo ne brane wo nyina wakate na wo bua refo me se me na me wa hananka efuru no da wa eka ma kire wo ebi a menim se lo so ye ne de ne ebu alumba fo se awoso mo ye sade na sa na wo tia na oba na de no e ma ne mienu ade ho e ko se bia wo mo anya ma ne mienu wo mo ne wo bibia betres o ba se ne ga na asem ba akoko kote bua am ya ye ti ga asem ando echi na make say atiatifo na ewufu asem ye bibia se ye ka mu sa etimi mo he masema me megua no court mu ne sa ebi se ma do case be ya ye de ta ko mkoto mu no court ka se ye fa kwa no mkoto for life be court hunu se etuo na odi kunu ya bantu what you say etimi na media no boja me che na me se me nyim 100%. If you say we are emra kwa me nkroma Ghana nya independence na nipa nyina eboje so ebose ye no Kwame Nkrumah stood up and said the independence of Ghana is meaningless unless it is linked with the total liberation of Africa. Eje to kasa na abibimam nyina enya independence eso na dipa bebe nya je etibe so bi ka say the judgment, the ruling is meaningless unless it is linked with the review of the law. Seka no the born one enka obenya insurance the tuno so the kunu no court adjum say e yabatu na emra ne say eno na ye wie court no wie no social media babia TV so TV bia o mo invite me na lawyer for the church enti say e ba say asem wo ho ne say ye mpanifo ye kasa ye kanko ena de emra no so e kanko enti de America no say ya de anka me wo ha na egusa anase ko selumba ke begusa kama chia so bu musa no mungbe lumba for fi say ono na ma de asie nyina si because what you say wo wa hunsa emwa ne fo a ebetimi aba say wa akọgba amade wa sama do gba akoto atoa what you say na sunsumu a ewo wi ase no what you say baby a lumba dai abai fofa aho baby ani yeko efunu da no ahonhum bebre da wa ha na da bi say Ghana ma de na se sia kra ye wa ha ahonhum bejija na wunya huni omo be de wa ha ahonhum wa na omo wa ha omo ye de na omo bi say na ye wa ya na ye yenu aba ma adwa ya 2023 sebi ekoba say post ni bo ntu okun first aso ya no na busi apanyin no enti na do bere ma adwa ye kuru wadum no na busi apanyin ene eye ma adwa na adwa okay na ya ye kuro no me ye wa mase ebusopani jase ebusopani na me ye Nkrumah jase ebusopani e na aba adum ebe mu a oba hema na wo ho no me na ebusopani enti na baby ekum ma adwa na ebe mu ho a enti na wo se me na be take responsible na be di bibia chi for abra go fa se na ti akoba se bia asem ka ebia na akoba ne sa wo mu anye ne sa na se di mu na ko akopa ne ka bia aka echi ye ntimi nya bibia e be fa eti sa akoba sa dia na ekachi se ye adofo no ne pelifo tie mi a ekachi kra ekachi omo akwa mu no so ekachi sabre ya meka se omo akwa mu no so na obokobu alumba fo wa bra eni edede nan ewo amusie ho omo sie na eni edede nan eni 40 days adi 40 days ade na o se onipa wu kra na go wuye sabre chef di bache but the moment I said never to adaka bo hanpen spirit na babak so who for us are there 40 days and what the day but you dey free do ba and am say you wo na chi ensem wo ho no okoda sa otieti if you say until make us ahonhom e wa ha no e bi na ewura nipa bi mu ma sa nyama ni na ya duma ahonhom etwa ku hia ba bia edu si ahonhom wa o mu na yesa nyama ni na enti the record here far no now na nsusum na mo etie dia ko more than 5 times ebeka be boso miansa amu yabu asem no bebusuafo no ma adwa boso da yese me pensa
na me fa ngogu o ba koto ha o kire baabi isuo bi ho beka kire busuafo no na omo dan ni se o baabi efire no tufo ahwe na mpanifo akote se yesesese anu mi akasa ahomache na mtonsa na mkujira ho na adu ache o kire mi nyira na me ye etu hu se omo to aba no na ye 5 against 2 nanka eye 7 but ni na omo mienu na omo mu no nanka omo twi nipa bi abewurom nanka eye 4-3 ye 4-3 dia ekobeta ko api eti na enema bi pese dare eti na we ba na ade achi a we ma enye wo ma kasa na ye enema bi na ta ko busuafo ejo ba famu na eye sa eti sana me kogu ye no eno kura no na ke se eye 7 all na o ma ye bibia amedasi eti ibo wiase esa no ko da na ni o ma yesa esa na wi se eguya da yegunsa ya kasa na yakosu na lumba isusu eni bo hu yakosu na manso ya gira o manso ne de me pese ka man sisi omuntem omu sisi omuntem sisi yi nipa na odina de ko odina jipade na oyebe okọ eti pese se ke ba no bedufo ofi otufo no nyina o ba fro na ebo mu kasa o manu fun ana ade ache o betima frɛ ma ne bedu na o mo sisi omuntem fi se okọ se de be ya na chi no o boy no enko gbezu so me wu achi kaka se bebrebe se de be ya enye na asumdie beba sebe o ma miru we wa ha so be reconciliation na o makaka abu eni wu achi asumdie beba no an yes ase mo bi sanse waka se owu sa no a sunsun de nam ya etiensem ese na obi kan asem wan kan ya obi ti benya sunsun anso o se ebese bibisa ya age se sa honhom no a eye honhom bone no e na be piepia sa de no na ye na e wo chi se de we rent me fire ho na wona owo in between within no na bibi bebes bibi bebes finally mama yakosu ase wa kontu wa mabi na pay force makazi esikuna no wo ya mo de te de wa no ni na o ko ntem sesi a na se ye nti wo ntem wo bibi da so ka wo ko sasa ade ne se obi enu ha wati sika awan kanfo da enti obi a oni be ma atena mfie bebre ebe de pa na be ma ne beti be je oba no ho no oba no so eje oba ba no no mo ntem ati for years omi enu ko ni nobody omi enu ko a ye tie mama da bia no mo de ko antena no ye kasa ebe ma sabe impredi asa sa wono yiri wo hono se bia busumi sia afi de fie nan wono na o be fo be ma bia do botuma tra sabe wo yiri ya do ni padi esi wo wa hye go nya genti ya sa ye nya sa na wa da ro ba so sabe say okay obe ma bia obo he oba na ne ko bodoro no afa ndada obe bia ni aniwa o de hebe ma elma ne ko do be ma wani wa be bia ni eya dwaman enti ono yire tene se sabe preduasa boso mi ansa boso mi nine elum esia afi oso no na bebe bia ni ho even pastors cannot do that that be am meeting that yamisha eti ebia na omo asiesie omo to say make no bibi wo ho pa bibi wo dia na me bisa se sabe musi ye kwa se be ya sasa bi e wo omo asiesie no mo ko buaduru wo fo no mo musamu ano fo so yes sabe omungu sanu mwelu ba for se waja de se 120 years ode de ntem na waja hoko anya sa okoto atwa kan se mo a so be so bi akoti ese sabe woni ma me akosi ase wa me se anu ta ba se belifo betu abam okay na yes yes obuntem ye wi a abusafo ne yanko no ogunsa lumba wachi tama akọ ye na akasakasa bai ene de nyame ato bi faguso ye gunsa se dadi ensa wachi kura na ema no ebio na ma no bi no ntra se na omo hwe omo ma na so duamra bibi atotwa why enti je chato so ese na nya wi ese na kwa yes but o ye o che amamre ni amade o ye busa ko sa ma jo gbe de fa cha bia wada ba ku e ka on se lumba ye ri ni aba
be poma ya of ya ko and o makai na ni court ni say wọ́n mu di ha no okay police car ba ayi na say wọ́n mu di ha na mamre mu e ha adwen on enya susuanfo bi aso Debbie. Ono side ni aba no ne omu nyina so bo hye abusia pani na. E dey say be o he na se me abusia pani asebesi bi fie aboa bi ye friend techi afrowa so wotimi anam so takreti otimi mambom eti de bia onam fam otu a otimi nkosoro eti the din is a sign techi afrowa e dey say afred ye friend techi afrowa e friend asantro e kogu nsa e wo maadwa na so e ba ya kebe ba ma we di be obsia we ma na di be kahwe ya we say di ta wo we da say na what case ye ni mo na ye ni mo a di kana kebe kwa say ye kogu nsa wo maadwa me ma me eda ho no be ku say we emu no da ho na ka ya ku maadwa so e na so eti na sam no na mo say we asa na ko obsia police say ka say there be obo ko say this year that woman on chile ọmọ obi ẹwọn obi okosie na ọyọ ọyọ busuapẹ amamle mu ayọsọ yẹ na ọka di afa hɔ sẹ ekosie lu ba na ebesi na busuapẹ nso pankyerɛ mi bi ebesi ne kwan so pɛsɛ busuafo no ɛnyɛ ɔmo nyinaa na ɛnta busuapɛ n'akyi alukɔ ebi ta n'akyi ebi ta n'akyi ayi woyɛ deɛ nia ebi ta n'akyi ayi sɛ ɔwɔ ayi eti wota akɔde no oyi nipa o ɛyɛ deɛ nia wansa kɔ pama no kwan sɛ ɔbɛyɛ yie no ɔkasa wɔn kyerɛ kora obi ɛna baabi a ifu no wɔ ɛsɛbi eti yɛ ma no kɔsɛ kadi ɔdi ase ne mo do esusu sɛ de bɛ bɛ hyɛn mo nipa nyinaa no banya akɔla kɛtɔ sa ɔmo bra eti o sɛ ɛsɛ ti lɔri student ofiamsa nana busuapɛ yi ɛyɛ ɛni gyina yi ɛna nuba busuapɛ yi bɛn fiye mi ɛnu yɛ kama trend paa busuapɛ yi fama trend no wo ɛni na nuba busuapɛ yi fo. omi yàrá ne tia yɛ kapɛ paa ɔmu yɛ asaba yi ɛyɛ n'afɛ yɛ n'atwe kɔmɔ na yɛ akɛbi akɛ yɛ kɔ nyina baba yɛ nyina n'afɛ yɛ kasa n sɛ esuo no ɛpɛ sɛ ɛba okay ɔsɛ ɛti yɛ nka ɛhɔ yɛ n'afɛ yɛ akɛbi a yɛ fa ɛnsomɔ that the greatest Ghanaian musician of all time. Okay. Agba be the greatest Ghanaian musician of all time. Many years never been celebrated. And so 20% James Blackra. I guess I saw man see, I be able to call you. That's the look back. Kesiye ye fa ni e ba be bia beju ni o dia na o ka yenti we ye de na sia be ma o twede nkonyanko ko na ya bo abusua pani so abaso o ni abusua no se wo motimi ahwe o motimi ahwe ama lumba na yie no atimi abaso eno ni asoma medical oh yeah I interview mama te say lumba na ankasa e tro to ho sana busuapani ka me go nka ta bia lumba tro busuapani say lumba ka kire ne ma ne yire no na ne ma no ina say abewu amomo embie na ni busuapani ya say no wo fa sana kasa na obedi so o wanwie no kobie e mu se ni bagha odum dia be dai e be to enu ti na ma ho ye ni sa e ji mi ko he ye no na odada ke ma o ma bi adaka no so na o mu asana taria o mu dia dia kafa no nyina ba nanim no o mu di lace white ana esen tokro e di da lace no a se o ye wa ba bi a be me ku nipa no o mu se nipa nda ho ba wo di mi hu nanim no wo di mi hu nanim no so ti bi ala no sana abusu apani kai me ko hwe ye de mi hu se ye delays akoba nanim nanim no na nya dia obetimi ehu nanim sana netie o dia muso e lumba fan ba o pele yo e pele so ya koso fresh se be du ne ne ko so ye na o ka ya fa
ya me kan nyina ne say ya nyina ya ntia se say abusuya ana ekura to me abusuya so eje wo ya man so no nsuo no agyem kakra nti na me pai sɛ nsuo no na fɔ papa si manya yɛ sɛ nsuo no to asɛ yie no deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ akaman mu asanteman mu wote ase a wote hɔ yi sɛ wowɔ yere a wagyapadeɛ bi a wɔ biara no wote ase wo yere ne wo ma ne wo so tumi wo ba akɔ homa ma wo yere ne wo ma wo no aduane a busuapani enya bi ni ba sɛ wo a amu no ɛyɛ busuapani dia amamre abusuapani ɛyɛ abusua ne dia ba abusua na so na ɛyɛ pani sɛ ɛyɛ abusua ɛna wɔn sɛ wo na ɛyɛ abusua ne pani ɛdɔ na da abusua na no abusua na ɛyi no eti okura tumi na ni tumi no oti asese ya obi wako aware na busu apani ngomi aware bebre busu apani ti ya nda moy bebre yiri nu ko o mo busu apani no ba uwa ya ba kwa kwasi abusia no na abusia no abese yire no ya ma blakam beso obi ni kurute na ba ma na wu na yire na du se ni kunu na busia na sa kwasi oba se wu no oba ni se ni kunu e ka se ko oba ka ni kunu ko osa ba busia na sa kwasi oba enu ni amamre e che se wo mo na oso me ka che se ba me amamre wo oba ni ke ba me wu wo ba to ka se ba me ba ba me wu bia nípa ìdí interview ló mú ẹni kò sí ọ̀nà àti ọ̀gá kìrìtì ẹ̀kọ́ ìyàwó ẹ̀ka ẹ̀sọ́ ẹ̀wà ìgbà fún mi àpò pàṣẹ yìí náà eti abusuafo no ekosi oba no ne na abusua se ye de hye na na oware ho no wa flip what the ye de nsa na be ba beso aya wo no ma dia ni sika ho so ye wela wo dia mamu by na ye e ho tutu ye de aya abusua na ye sana mamre etie enu tina emrebu akosi abrembo ma okoko se okoko pentanse Ghana mrase se obiwu ewa abusia mu na hese yida na manso sam ebe ye ni date mu a obia wonte wo ho ase no wo ho kwan se na wotwemie okope injanse na okope injanse na ya fa course bia e ma wo okope injanse ye mu kama de oya so be ye so se manika e jese sabre no na siketua bia anya dan koso e wa yie no but se uja ho na se de akosia se wa e beka 2 days amia ye ya wada na wo brewu na ya wada na ukope dance àwọn de kokko ba se ko de share sa se wo de kokko to a what to say
2 weeks now. Eti ya wase wo na wo pepa wo niam antem e de kwantem. Enye da court there program to be. Eti ada wo de wade no be se no. I want to back up to 14 days no e be free. O di na be so. Mi no bi enu nyina di adanse se. Ya kanfo ya asantefo. Ya kwa yie. Eye bi e be be fie no. Ba ya wada. Na anamo bi a wase yetu bia na yetu awie. Aduane ayebeye ye di dwa ka no bibia di wo anu ti na court ni say injunction no me di amamo say ma ya nya yie no na mum no date na wasa mo de papa injunction no aba ho e di abusia pani aye no to tie nyina awie enti no mun ko tia 20 billion e fa ma abusia pani se mu tia aye no emma so na mo anya abotre me mama na oche miensa abra court na fe mungo ye moyi 2 hours ni duru ya no akosi obere mpoma a watna project 30 years papa shia we evangelist of ya poku a we boga wo mo nya sika na ma ena. Was it not a bit quick? See, I was I'm going to lawyer. I was going to plenty so on that. One more second. Front of ground. Yeah, fair from this almost time. I will buy judge just said there be almost now almost 2 billion. 20 billion ever made with your people that you are boka. It's your 20 billion. Yes, I want farmer with 2 hours. I was a penny for a year. Just judge in the book case. And Kofono, I was a penny lawyers. Omuko Tumra, I say, Judge, what book case? Now, you hear him say, who book case? No, what's I say? A year no more home passes or more pension. Only 2 weeks. 80. Sa ehono enjoye ana judge ni hunu say emra na gofo no ka no emra ana o kire o mu say apogu ene waje aboso papa chi also your busuani kasama o kasama wan say abusuani kasama bo this for you say abusuani ke forget something ni bibia sa na beye ana wade aso na wo de ko na abusu na ko na abusu ya no so no wo ye de sie enye abusuya no achise mra e wo abusuya no say wa bra ba wo bo ka wato wa wo dia ofi a wasi wa wo dia ba se fo ene won won chicheye eye mra ye tintim eda obi abusuya o se kwa me despite ni sika nyina chi ni na hobrase nyina chi nyame mpamu enfie be wo hantem by 100 years ago owu a na busia pani ena be ye dotoye enye ne yere enye ne ma that's why the japadi owo bia say we ye will the chain ma ne ma fa by na yere die by 100 years ago owu a oye gentleman tinam say 100 years they say so system ba 100 become 160 that's what eye na busia na wo firi so abusia pani ena be ya nhise ye enya that's why na yire ne ma ena be kwa akwose le ba ne say ena abusia pani ase on the 6 akoso abrempo ma se da bi menyintum on the 6 na amaso no children na aben or na autopsy no Charles Kojo for 2 years 5 months ni autopsy ya de wo so me na ye report in Saka say she has not been allowed access to the body of that abusia pani say wakaje and say krata no o magina autopsy kro no o mun ko na autopsy no o medical akoyo bi na autopsy no say ya se wo ya ye chocho gun krata so eti ya se wo nya doctor ana obechiechire mu eti say dia wo yare no wako hospital dia se ko scan ko scan dia scan na obekwa go chano eye doctor
ɛna bɛkyerɛkyerɛ mu eti ɛsɛ doctor na bɛkyerɛkyerɛ mu eti wɔfrɛ mu sɛ mommra wiase nyinaa sɛ abrabɔ no a yɛrebɔ no wɔgyapadeɛ bi a wɔ bi ayɛ wo dea abusua ɛna ɛwɔ so tumi titiriw abusuapani sɛdeɛ wotie biara sɛbe sɛ wobɛkae Professor Mesa ɔwuyɛ no na ɔyɛ president of Ghana mpanimfoɔ saa tam na yɛwura Mahama abɛdi president wɔn mo de adesrɛdeɛ ɛkɔto Professor Mesa abusua ɔyɛ busuani na wɔn pɛ sɛ wɔn sie Atames ɛwɔ Nkran ansa na abusua no yɛ dɛ ɛgye atom eti nipa bia position bi akura obi ayɛ hɔ deɛ ba wuwu a wobɔdi na hyɛ mmɔkyere no ɛyɛ abusua deɛ na yɛ sister Akosi Abrempɔm a na ɔse ɔno ɛbɛhyɛ yi da wowɔ asanteman mu no wɔn wusu obi awu ama ne nua na ɛhyɛ yi dada nim sɛ nyɛ ne nua na ɛbɛhyɛ yi da bɛtɛ ɔmo nyinaa bɛka abom na ɛti ɔmo so ase ɛno nti ɛne sɛ yɛhyɛ yi da no a deɛ wopɛ ne sɛ wode adesrɛdeɛ ɛne obuo ne anidie kwan so abusuapɛ ne wɔyɛ wɔfa ne wakɔ no wɔfa kyase ayie baabi a mode hyɛ no ɔfa ɛmmoa nti mesrɛ wo anidie kwan so ɔfa abusua no wo na woyɛ yɛpɛni menim sɛ wowɔ saa tumi nanso ɔfa mesrɛ wo ayie ne bɛn nti mɛsrɛ wo ma yɛmfa bi abosome baako ɛnka ho na sɛ wode patapaa sɛ wo na wo nua no no na wo na ayɛ media tɔmra ɛbɛkɔ court du yɛbɛbu ama abusuapani ne du because Ghana amammerɛ mu no yɛni nua ɛwɔ mmerɛ mu yɛwɔ abusuapani sɛ Lumba maame kora te ase a Lumba maame te ase a ka ɔno ne ba na awuo ne ba na awuo nanso ne ba na wawu no nka ɔmo hyɛ yi da na nka maame no ɛbɛka kyɛ ne nua bɛrima no sɛ me nua bɛrima anaa me wɔfa ase na yie no baabi a wode hyɛɛ no mesrɛ wo ɛmmoa enti mesrɛ wo menim sɛ wo na ayɛ abusua no pani biribi asi wo naa so bɛrima na mesrɛ wo yɛmfa nkɔ anim kakra maame no ɛde adesrɛdeɛ ɛbɛkɔ na ɔka ho bi baabo yɛ wadwen sɛ womfa anidie ma wo busua pani na wo nua wu a Ghana amammerɛ mu yɛnkyerɛ nua deɛ wo nua ɛwɔ yɛ wo nua no agyapadeɛ ɛne deɛ ɛne ɔde ama wo ba ne yie ne ne funu no ɛyɛ abusua pani ɛna ɛwɔ so tumi meti ɔsɛsiɛ me ne me yere ne me ma nɛte mesɔre a menoa nnuane a me yere nkɔte bi ma abusua pani ni ma me wife me wu a me yere me funu so tumi ade a me yere wɔ ɛyɛ me japadeɛ kakra ada ati me wu a na sɛ me ma nyinyini ya wɔde bɛhwɛ me ma ba me ma yie ɛho tutuyɛ no ɛyɛ mabusuafoɔ ɛna wɔ so tumi saa na amammerɛ mu ɛteɛ eti yɛ sister Akosi Abrempɔm a wɔanyɛ adeɛ ɔfa yɛ abɔko kura sira de wɔ sɛ yɛ deɛ yɛ abusuakan saa useless talk dami wòde titi mu ɛbɛ abusua ɛyɛ useless talk baabi a tie baabi a ɔfa yɛ abɔko anyina kodo no ne ni kɔ ase o use saa wɛde sɛ yɛ deɛ yɛ abusuakan nsɛm bi amɛn no a ɔfa yɛ yɛ kɔ kasa yɛ deɛ yɛ abusuakan ɛnyɛ abusuakan ne sɛ wo maame wo mu because abusuakan na wo ka no abusua no wo dia ɛyɛ wo nana bi na de kɔ na abusua no bae na de wo kasa obi nya abusuakan no ɛsɛ na abasa ɔkyerɛ ana ɔfa yɛ abɔgu no ɔnyɛ kɔ nani ana me ka sɛ wo nse bia na sɛ asɛm na ɔfa yɛ awɔ ɛka no ɛyɛ useless talk wanka ne ye yɛ nsosɔ saa nneɛma no so wɔ abusua mu because ɔfa aka ne na yɛ anka bi akyerɛ no a obi so bɛkɔ akɔka bi. Okay, I'll stop Matthias. Now, don't you think, Sylvia, despite
ebi a afa ya popo asmo kan wo se bi a entwa ni ade no abusua pani da wo nya na wa hye se won e pani abusua no dan ka obi a wo se wonya abotire na wo ka wo nya wo mo nya nya ntiase asa na yie ya baso wada oi so be kan krepa lumba yie anytime bi na abusua pani to park oboni dia wo se wo pese kuro yeba papa na menti ya kwa metini several time se wo pese kuro yeba wo ma no mo mpini so ya premier nya yie ya premier nya yie ya ofa ya poku se bia na for the camera asama me ka dey see amiara make for the cameras for the cameras na ni banya dey wodi trim na ebie na no ba se busu pani ka so obekum obi a ya nkwache ni say o so obekum ni ba na ale na baka say ni trim adwe no oka o wo tiri abijon o si wonu openka bomu e di say mo penka bomu na say mo se mo ntiase a ase wo e kokko to 1000 ye bebu ama busu pani 1000 me ene na me pese lumba ye no ba so dabi ye tia ni say kojo fo so ye obi a na wa bobra eti na nka me fi say enka ye no sa court to sem ni ade no e ma ye na ni monyam e ba fom eti nka ye fa ye ni sema emuwa kakra na ka ye ni sampeja ba de papa si mu ye na hitrete abusu pani aseda wutie cha se wo bu ani ani dia eye de na mko kasa ye ne be March 14th abuja anu so eye no enya maso ye be sese maso eni kwasa mo di de tiba because nya mo na mo se yida na sa mo ni abusu pani ne dai aje na wo ni abusu pani ne twia e bebu abowo me say Ghana wo mo sika o Ghana ha nyina se wo ya kan ni na asem si woni wabusu pani ntem na wa ankani ya ebebu abo opon sika nyina because yes woni na ye abusu pani e wo constitution nim ya nkasa abusu brande yes abusu pani ya nkasa abusu sikani ote yes abusu pani eti so wo bi o so ani bi o wona ye abusu pani hwe ade abakwa mo ye hu ni se I can it no ya maame no ewo ye no na I can it na nipa sif adante mo eti wo maame ko obewo no obekwa akwa woto wo na na bi fie abusua fie eti luma ya wo lutu abusua fie a efie na ya wo lumba to ma onyini ya obeye kwadofo so enye obi na si ye enye obi na si dai no eti luma na nyina ya waye asaba na boka lumba maame wo no ye benya maame pani bi enka ne tete ye fra bibi abenduro abempan ni ayaya de konsuso ni ade ade agum ye de makwatum na akun ye mukro obi na betena fi odware lumba ahwe no maame na obi sa akra ne banyini ene na kire se wo ye busuani edi wo so daate nyame ye wadom na niam ko ye mawa na wo so waka ye busua no it's really hard to it's quite about for as some obusua it's really hard asoba I dey work chat na your friends here I dey make chat so nyina say ye fa ni die e ma ye busua fo so wo sika wa hodie bia wo dia aya wo dia ba nyankopon to nsafra wo na humi ni free ni paduanum na ba ye wo wufu dia sa body net da ho na ya dia kwose mo kire no enya wo yire no ma dia aya abusunya pani eni abusuafo ena wo so timi Ghana akama mu no enya ni aba ena se ayida enya wofa na se ayida aya abusunya eni abusunya panifo no a mu nyina mu ka ho bi ena se ayida eti aba ne se na abusunya pani se ayida na papa shi su nam se aye na ma so na wo wofa bu ogwa ma abusunya pani no na ya yesu ya kwase ya yida wo tumi a wo de ya yida ya nyankura de wo promo awo why you be see any akasa fro na akasa you just about do some masia and sentiment ba sant sem on fa ni abokra and okay now see amamre no sa na amamre etie yes no acheche from the point of culture we see enso no enye kuma ba sabre yem sa ba from akra amaye no eba ametraso na nche kra enche kra sabe am ka say na abusuapani kofi usutu pa ono aka na say
ababetu na si nsuo mu awie mu ɔbɛyɛ yie no nti ɛnyɛ nsuo no kɔ ɛtɔ no so na ababetu a wabɛtena ase na yie no ɛba abɛkɔ so na aba yes nsuo no tɔ no a ɔsɛ tiɛ sɛ na bi twɛ mu sisi a abusuapɛni tuma na sɛ obi se yesu kristo sɛ nkana abusuapɛni ni a wapere mu ɔmo nko yesu saa o wote sɛ nkɔfo keka wɔbɛtwe ma so wɔ yesu funu no ho a ba yesu no na abusuapɛni no ɔmmerɛ na ɔma ɔkurukuru ɔsɛ tupa ka yesu abusuapɛni sɛ tupa ka nkɔbɛtwe yesu funu ho ma so a mɔkora ma ɔmo nyɛ no sɛdeɛ ɔmo de yɛ no no saa na nkɔfo keka wɔte asena ma yɛda ase paase na yɛbɛte ɔsena afɔ yɛtɔ bi a yɛde atoa so nso ɛwɔ okay yeah okay. Right, titi abusuya sanet ɛyɛ mpɛ baabi nyina na saa bere deɛ abusuya nti wɔyɛ mofa nkyɛn nsuo no ha adwene kakra bɛbɛn ne nyinaa yɛ nyame asɛm ɛnyɛ aba ne saa nti na yɛwɔ ha nso deɛ sɛbi yɛbɛsom Ghana man ɛne Asante man yɛsɛ deɛ nyame pɛ na ɔyɛ yɛsɛ yɛne nsuo tɔɔtɔ ate dɛ nsuo no agye kakra wone okay saa bere ɛsɛ abusuapɛnyi ɔde kɔde so wosɔ ọ̀sẹ̀ oṣù ọba pa ọ̀nẹ́ ọ̀sẹ̀ kan yìí tuba ètí jẹ́ báyọ̀ sẹ́mi yẹn bẹ̀rẹ̀ mu náà fẹ́ ẹ̀ sá ọmọ yà bọ̀ fọ́ mi yẹ kẹ́ bi aso. Said they are yes, so let us enter na fe. I shall be able to be so more. Abuja eti let's say yes a bit of na there we work yes we want to na fe the farmer tomorrow and so our side these are the final funeral rites of Charles Kojo Kosu that the number arguably the greatest Ghanaian musician of all time. Yes, it's one of for ya just we're from class so we say across this year ya mafo this year no e ba be so and yes say it's a 22 back waba abuju na na ko so this group ba so waba abuju afei so so man ba ya honorable so man former president of ya na vice chairman adema the old committee no also be close ya dey nyame pata obi for the boy na asemo okay it's really you make up for you vice chairman say yes nko the junior house going now ya enye kwa gra okay sana na ko chas ko jofos na yi na airport ya and you know the bigger so yeah sure I did enjoy before right the update what is happening development one of you so yeah na afefo na amabibia so ayepoko na amabibia so aye asube manunya mu na ma di joli bi enfa efi hono so dia esi ati okay ti abuja we run back at joli bi why don't you try about okay hey I'm on for so much for okay from baby ya baba hu ya sebo okay it's ya kwa you want to say that yes my video no again kakra so yes to the man
so vice chairman and the old committee and the public and the offer and that's a good job. Trust what happened. There can be a so therefore and so Tiana and as I read the Eshas here. Daddy Lumba a year, Charles Kojofus, Setuniba, Kojofus, Nay, and as I read Eshas here. And so no, I drink a cabin, and then you're mobile to him, say a year and trust and so on. I may have for the problem say, let that from my dear. Is there a cry? I'm a problem. Pam and Jensen, but you know, Yamia said, Yamipe, and our year, Yaman so say, I didn't so at all, and so on. So, yet was nothing. Why is over Juma? Why are they? Why are they? What are Juma? Yes, security personnel, police officer, Afu, about Juma Payamishano. Yet was nothing. So, Mama, Yakasa, okay, you don't have me national did say what we didn't get draft from Poma. Okay, I'm from Poma. Now we even have to do something. Oh, okay. Open now how maybe. Wow, this is so much more. I know Dobunia now. Odobunia in Tinamawa. Don't have a town. Me, Timodo. I didn't show him going to our town. Oh, the NCA metal Dobunia, you say. Oba Walia. Now while learning a certificate. I do my obey while we're say. So continue a casa for better for worse. The worse and then Nasa would be a better no one now, but no be say, media worse no. Mayor, I'm an aya. As a metal of the Brunessa or your brother with me answer. Tina metallic. Oh, okay. I'll quite any what my wounds here and go for the Sarchek. Sarchek be an honor be Kuruba wounds here. Sarchek a domotet. And it's all your water for now, Masachek. No wounds here, dear. As all your homework. Now, I am my ground. They can say about and come off for everyone for. So nobody, Lumba Crass or wouldn't mammy look back. And they are proud and I just saw it. That's why you're holy. Wow. I said, really?
free 2016. Aye. Me shem common felita. Yeah, we do one. And me ba ya no. Me ko fie no. Ai so ni ba no. Mo we say wi ani ba. Mo we say wi ani ba. The person mo be we say. To me ye yesu dia. Just so me virgin pastor. My number is 0245 983456. Jabi. Obi ani se virgin pastor. Me ba social media 2016. Me be bia ye Chinese. Yeah, man, say. Me can I don't cancel away. What you about? I'm not too very much. I don't cancel away. I'm not too very much. Away. And I'm about to accept you. Now, not saying you have to say. Not too very much. I don't do my body when you move. If you are too funny, I don't W. Like you're going to do W. Otherwise, I'm not too very much W. Mommy, baby, we found your ship. I'm not too very much. I'm about to do the cancel away. And I'm a virgin way. I'm virgin way. I've got my Grace TV. Did I feel YouTube? Grace TV. And okay, I'm not trying to buy Grace TV. Okay, yeah. And I Coco TV so far in life. Coco TV. Do the whole life. Now, virgin pastor, I was here. Virgin way. Virgin pastor. I'm going to do the way I think of a trendy. I was here. Dinina. I am a asset. Sanity, now, okay, yeah, right. Charles, come for a year and an episode. I don't know how I believe you see you was here. About father, so Pater Montana, Sonia, last year, will it be weird? I believe Yamiatum now swear. Yes, you may hear Konya Banya, Yo, Madam Master, Mamma Massaconia is a menkasa. Lumba yen, I come out, the baby also I come out because I come out, I suffer for saying, Abem. A Jaguaja Cassin, Shebeton, Shato, suffer by Kubito Cassin, Shebeto, and Shato, and Jamma who said my judge, Jaguaja and Sofono, my Joe Modi Paresia, Mabayano, so in Shona Tiavi, also on a team, she on oh, many needs on the man, it's your Nazi. Nazi as a Sanati because the young woman, it's in Shonati. What I say, at Tiate, and it's not we are going to come with Yabua. Yeah, no. They say the Namia say about price and be able to call Amaye. Now a family, no, so Macabo, no, year, I told you. No, me say how much the ano. Ebesa abegyina mu sa. Meba touch le ye de musa. Ye de musa je bi ekobia ye di akire bi. Enti ye se abotre eni se omo akoma beto omo ye na bibia ye kama. Abusia penny to park so no. Wa chi ni din. Ye da na se. E wo nse na to. Enti ye ye se to aseda. Nyame bo a March. Ye se beta maame ko fe. Akosia bempama ene ofa ya poku achi ti ada masi bebre nya mi srabo that's about Diablo and like I said all the way from don't share to the so like I said it so yes I come back on it Yamiado. Now now this Medication from okay Casey also free for the grasp I'm Frage Kenzema. oh okay what do about Oh, Sisiana member. okay you also work out yeah, can Yes. Oh, the American say, the radiation say we are successful. And him say, do. The radiation say we are come. So the book is so na potem me on kakra pa. Me Pedriana, starting yet. Oh, I love him so much. Why do you love? Why do you love? Oh, the way I was sitting no. Me penasem. Me penenyo musu bebre. And the infa, boom. Christadom, I swear. It's more about now. Didn't say what? I'm a friend from my. Oh, okay. I'm at the Padas. That's a part of for Papa. I am Papa, Lumba Fansu. Lumba. Yeah, that is so.
Me playboy kwada me tia no manane. Wo subaya bebe. Wa Tu ka kama e playboy. So wo subaya kwa wale o boy. Me na sabi o playboy. Playboy. Playboy me na sabi o playboy. Playboy. Hey. Wo subaya kwa wale o. So wo subaya kwa wale o baby. Imagine sabi o. Protect someone. Subaya babu, yes, I was Subaya. Rebecca was Subaya. When you just said, that's who was awesome. About the nobody said, "Me see ya done." And I'm a super. Me row. Many abro. Need the free banner watching. Okay. And I'm not boy you pensa. Just a many blood. And yes, I just and Kawani and a minute. I'm not one is so brazier. But you forgot me, I don't know. Now I was shopping to fight by idea, said the AC corner. I am near my brain now. Yanko Pass when you dear young warrior. Because your boy so a peaceful mind on pedity. But the iron is said, Yamina Masada will bem because Yamia any Yakupon Saba Sabia, because the Bian Kabi who Debia Yena, Kabia Basaba Sabasania Debi. Bible Swaka says any papa wuni and say we are. My papa who of us where they sing. Timidi and Nayami the Pa, Yamina Panasi. Bibia come and share boy and she have found. The show no crop on sound to a bit more couple say. Yabaya yin. What's okay to Masudi himself? Okay, that's bad. Okay, tell us of course. Okay. That is Lumba. Okay, it's a House of DL fan club. I'm sorry to say House of DL fan club. But I'm more say House of DL more come say okay, I can't pass no number bedra. I'm so better issue. Okay, it's the House of DL fan club and I'm so better Ebeka, you know. Yeah, so yes, I'm so much as into more. There I say, I don't know across yeah, more with sound system. Also, yes, I'm not copyright here, you know. I had it now. There was a interview room, and family and so on. So, yeah, it's now, yeah, let me know the interest. I'm not for my car. You know, Charles, for you for soon. That the Lumba, there you say, and that day, I'm young, now do your mother on there. I'm going to ask somebody can catch you. Anyone ever swap? Anyone a year and a half or swap? A year and a half or swap. Sabre, any more. Yes, House of DL fan club. House of DL fan club. A crime, Kumasi, Omuna Sabre, Omo Abetua, Yadi Omosuma, Yabuina, as we see as the Maka, and Shama Saya. Okay, House of DL fan club. Okay, Omuna Abetua Sabria, the Omo one more eternity, and a Sabre, Omo Abetua say. Okay, okay, yes, here. Carry out on Waja. Yeah, nobody has seen. Now, this is Daniel from Pechimai. Yes, please. Yes, please. You might hold on here. What if I had a program? So, we give you a bit of say, I have no over there. You need to be a it's my crobble. Can tell me, that's the crobble. Said over dinner. Wow. That's it. Hold on. I know it. Yeah. Now, maybe catch me. Your mother back as a pa cry. Nana Champo, where you may man. You go more to me piano. And so when you're here, I can say yes, in answer. As a baby. That may be asking to be banana. Then I can't ever seen there. And I'm upon me head TV. Me, I'm saying that be two similar time. This is 8. Oh, that's my. I want to do a better. You may do another best.
1 o'clock I have traffic problem. na traffic kwam just na about 1 car dey 1 ya timetimu nyina ye fa ho That is why you better 2 hours also. okay 2 hours ba say je kakra maybe 1 o'clock pepe yeah Okay. But you want to you man champion when you kwenya hu. actually me yanya kwanya hu no me hu no ba ya me yase ma me for say me hu na sama ko man kwa me na kuro ma sa o chana ma to aso I'm telling you ma mo say me hu ba Sir, ma bu bi ya wo ti ba hu na na champo a me da o chana be hu no sa ma ko wow. ti bi me so be ba ye so ba ko ba me so be say abansa yeah that is it Eti aye ga try obe hu dia na o kan ya fa. actually ala my petition no fam na nka nya se na nka ya hwehwe no ko yes nke ba bu say but e be fa say dia nya pe bia na o ye ala e fa say yeah You can remember pan ya. actually see so no afei na one day that was 2000 where ba no one of for am ponsa so be kaya o ho nchere Okay. e na si so afei na ma wie just jere na e wo so pa e na be wa so be to so kakra ba sa na ani jere pie ba e fi o ho nchere ba de e ba bia na ye ni afia ti e ko so Father, that look at you back on. That took a camera is here. Where life is. actually the what's in here what's in here can make ma to ba what's in here Kevin TV what's in here ya ka beto ba se me hera ni what's in to nyu papa eso me da masiba Yeah, they have touched my and I'm about to say, that is my year. I'm about to touch you. Okay, let me hear. I am a boy. Yeah, okay, get up here. Whatever is happening at the final right of the late Charles Kojokosu. Yes, that's Lumba. Such a liver. Okay. Ti mo ye mai abusia ye mai na ye twa kakra enche amansa na ye na ye mu de ekoso ade okay ba me kakra na abusia ti sabre o di kaka jo se ojo cancel the win o ba betu a ojo cancel the win e wa ha afei na chumbe ma ojo cancel the win e sabo kuso na chumbe ma ya that lu ba le ball yo e won pim domino na chumbe ma domio ha eti ukra dia uko e fa nya shuko afei ko so ma kwa e wa ha personal assistant wa kwa bia yie afei to so e ka ya ke bia fa enso for life for every Kumasi Heroes Park of the Baba Yara Sports Stadium. The yellow ashas here because it's the yellow ashas here. There can be the general not you very much or I say I said not you very much. Yeah, look about it. I want you. I get to na fe ya ke bia so ya fa so ti o mo ya panyfo a o ma betu ha e na ye te e to so ma ba no e so mo fa che na nyom no copyright is semuti no ya na ya sa jira ye na ya ke bia so ya de aso amansa ti ya to aso na ye twa ya ke bia so e che Ghana my na the final funeral rites of that Lumba Charles Kojokosu amambo su tabu and entene about the keteni ade a e su tabu pa ya enye asakete I do be actually I am more pa I want to say yes take us like I myself. Vaya pasada. Okay, it's get to us, Chama. Okay, very sure, sir. I'm saying, go down 5 years. Yeah. Who was so cancer? Okay. No,
ne say anopano me be duru about 10 a.m. Okay. Me ba ya no na wiem ye kusu ana me ba ya enioma me kansam bu fom ana me ka bi gu wiem preko pa na me hu say ewiane pese pie ana na me hu ka kire me say enche ba pie eti yade dade lumba pie no ana mu say ewiane pie ti me wi anu ka me kofie aka ko me duro ana mu fra me say nsuo na ba ba me ye se me ba no ana so makoa kotam bible be Ezra 2:1 be you go to nugo ana o tira me nsema me ba me nka enu tira me ba ya awiane pie no timire ni munyam awrade me nya ni munyam mfa we ka ho 81 times uko mi social media handle 81 times I job me she entry bebregu ho me nkoma de mani fia leader me nshan nkoma de fia leader enu munyam ya Yesu ya eti wa wonu mi Yesu fa homa Yesu ana me kase mabei eji se o ma wie yi no se beto bia mu a me se mabei eji se o ma wie yi no me se me wa ha me nkoi se me obi a me sura de anka me nsama ha me wa ha me nkoi me se awurade me michinya medi enye me tumi o e onya me tumi me pa onya me chawo me sira onya me me ko me nkoto bia nim ana me yes me wie no ana me ma me muso ana me kase bu wiem sansam no de ya na me pese me kan wo e kokrom nsam e nsam akoma 7 e onya me na de adom me virgin pastor me din pa ye job entry you don't have from virgin pastor me bua krofo me weni sauce me bon pa mani pa me senya me man kuna nya me djuma nko na me ye me twi akira me no me be bia ye kroje me nya police case da onya me djuma nko na me ye e djuma mo hwe me no mfa mo ma Yesu me WhatsApp no ba so a e ye nkura nhye e ye onya me nsam e ye sunsumuma e ye mpaibo nya me nhira mo amanfo si tushi me no me apone so a 0245 983456 onya me ba ye ho senchere wo di ambra me wo obi onuma no hia breakthrough 0245 983456 WhatsApp obi o me WhatsApp 0245 98 34 56 na unim me pese omutumi ye yi no eti matumi ho kakra mo me pon a me ba beda nyame ase because me wa ha me pese focus no ba me so sa matumasi me ba se tuo no o se ento da me nyankoi odi e me se me firi mo nchen a me wo around me ko se baby Dabi ebe to de na mini ha no krani me free premises ha ana ya free me na me tim ka ba ye ana ba mu ye kusu ni be command ye wiare pie se u si e di funi kono e wiare pie a anopa no yes eti ni be command me wiare pie me se kono ana mu si suo ne to ana me ba ye nso e wiase pie onya minti michi Yesu di etu ombe ya yie no na bibia be bokọ lumba enum papa be bo ye nti ana me pena asem enum papa lo bo ye tu ya wa lumba bo papa afutuo na afutuo bi tepe me ba so lumba ho so tie na afutuo no ma e chen preaching na o sia mi nkura eti virgin pastor ena mo teme nka no obi am mi ja ase e yati na second Jesus second Jesus ya de we e mo aho ni asai adai ho abasia na be ye no e sha ase na akoso ya dai ho aba din te Jesus ya no musu asaba na ya ka ya dai ho abasia abusia na in 30 seconds yes I just no so chame na ko bia 30 seconds masa basi na ma be interviews because I need to talk about here 7 months focus ni na ba so enye mo me